Anumere pasmaka fo yesi adwane abekenka Kasiebo mamu na musumu atie bie no me Obiri Yeboah Fentemfrem ne nana ejei Obiri mpon CP yanye bre na Kasiebo no yemumrem opani dom level Daniel Yao dom level wono ne panimpa a wo mayi sie de sika madwuma bia so mfa nkonkodi dwuma mfa o mayi ho no wodi wi a ho nkontabuo yade beto na nimu no atetimu ahwem sampa sika na yade ma wode koye adwuma na eno nti yato edin auditor general papa yi enaja na adwuma no na wachiro krata dintintinte de akwa Ghana mampani na adodankwa akufu ado wachima piesie bema boada se ensem bi ka edika na san ha adwene nti papa yi mfra ni nhwem na afafutu ebu ho a wonfama ene sei wopani ankane mampani kufu abreso na sa adwumadie yi a wopani dam level edie yi wona na edi Professor Duajiman wono na sa brede oye dwam treni ma ekua anase bedwa wo hwe dwumadi a auditor general edie so board chairman edema wonom ana papa ya chora krata de afa ho se Professor Duajiman wo ma wono dom level anyina dwuma odine se wurawura mu a wotu anamo miensa na papa yi abetwena asan baako kyese ne akro na ni nye ho enti wo chora krata de akoma Ghana mampani se mampani wo de wa biem na kenkan na afei asema makan ma nipa bi anante akire nkonkohwe wonye nhwemu mfa ho se meboa na afei no kura bi ewo mu no wasine kosodi ato badwasere de mampani ti asem ya ne wantwentwen na ase ana no twerefo pani no se na sante bedi atuo wai no se mi wura mo ha no se bra nkata na dom levodia begu no bia nyina mu kenkan nye omu bia no ma omuntu ana mo wo ho na afei no kura omu no mfa matudwa na no kura bia nso bedadi a mehwe agu ho asem yi beda adwasa no we sekrata ne na mo anaja myjournal.com for ebi beka honom sa no mu pia bi ma yense ye no mu nyina de kro ne yenso ehunu krata ne bie ne ebie na ne yense saa ne yo ensemfo makoma edu ana pani dom level atwerete ya Professor Duajiman eno nti ye hunu ane asem wodie ano odene enti ye mfre Professor Duajiman asem yemisa no to ahoma fre papa no oje so no se oh mi ansam amokeke matiti bi na meni hweka asem no de no kura bi anim we na se ntwanto so bi na eba na metwen ama mampani nhwehwemu a woye no woni aya wie no wie a afi no kura bi ewum no Ghana fo betibi ya santo Elizabeth no ne pani twetwe nkomo petition o yekoma president so na president so go here on time o copy and the yekoma president into see China the president bakano so far the you know who be there many board ni na because I see many board no interfere with his work but you say no he need the account because when you are copy it's allegation now the common president is the president then we know what to do. Professor Duajiman ankane no ye auditor general sa brede auditor general at tran ho no wono ne pania dwamtrani ma ekua ana bedwa ehweso nene na otiye no na ene yetetehwa yenka bi nhemu a yade enim se ade ache ye ukwa foforo kra ye hwedi nyambe ye na yetete ho no an yete se Men's Gold Ghana Limited maku ene abayi a efa Ghana fo adwuma ne ukohu dan yo musisi kura mu a na kire se nka Men's Gold ne ba ya acha nka kura mu asesa ubekona dani so oburom otomro sie pa so no tuntumatum gold wa gold kokwa ko na kire se ya bo ne ponso afefefefefefefe ene sisi so na no ne beto dwa se eye mpanifo ahodo a From says Securities and Exchanges Commission SEC. One of the and send be two just say Men's Gold no and prempre ya no omunyadman no moye no. Wa mutu to madman kra no munya sanse was to say ade bakumi no bi ntwa ye enu to omunyaduma ye. Na asem we ba ye na bebo Ghana fo nyina patabribri sanse Men's Gold di ba ye Ghana fo di omusika goduo e di dwa wo ho ko ban ya de nanu ya yetia. Ana DKM samba ya edis mbebre aba Men's Gold do so bank of for domsika akọ dia akọ ho ne ade ade a yes ye no so ye nyai Ghana fo wie na edi awro dia bobo ho se ede na kokoso kura e wo Ghana nei etina ye nyai e na ye nyai na no na ba ye no ne nim sa aba ne se ndie power dabi na so Men's Gold mpanimfo edi nkata aba bonten awo mu chemche se sansam no a Securities and Exchanges Commission for Wamudi ba yese womunya adwuma ajataiva cross immediately no wamu se
hey womu fad ni die kete emasa de no tiaduma no wombe ya ne ne aye ne china aye ne da twaso sanse wom de wom so mbibia mo ye bia eye no mo de do mo ka twa to kra ne se wom di sa yifo no ho ya papa esanse ensem akokwa mu nsem wo men's gold fo ene SEC fo ne ntam no eno de ba abonte magana fo be ka tre se wo wadwin bi mensrea so babegu ayi men's gold fo adwuma enu ti omo lawyer edi omanim opani kwame akufo lawyer wo mo da todwa chemkire se men's gold fo ntie de ayi fo kan ne ntie china esan so mde mu se bibibia ni ho amaye funso bia etomu gusu anso mototo tom no ma se court no mkokosia mpanifo no a wombe ko etomu gusu a edi adwuma ehonsam asabre yesi nipa abodompem akire so men's gold aso ya hodo obi se mejimsika obi se meyesei obi se na so men's gold mpanifo de to manim kire se oh quincy bibia ni babia ya to mirikadi ani ache santimentum inshira 104.5 NPP amanyoko no ma abeto dwase tetefa wode to nkrade kasama amanyoko no waboja furuma no ahwe ni nyina agumu ahye no yamse yadene a amanyoko no mpani nhwe wono nti sabre de wodwene wono ho nana awukuda nchambo wono na tie adwam yenkoi na semi wontum emayen wodwene wono ho nana Jim FM tum emayen wodwene wono ho Jim FM Dema Obiri. Jim FM Dema Obiri. Humano entimentum Yeboah modern se yensa beka awukuda nchambo na afei watum edi amayen PP. Empayifo anase eku before by adidija ana sabi adidija won so ene muna ne nam ene ntino se MPP aban ba yentimi emfi omo amomo ne nam habate kom na dio na mpanfo na si omo so abo sabi yemfi tadukudi a ene ne omo so batentatu kokwa akire omo hu se ampade ekoso no omo ni enye ho ene nti koni na kwakwasi aye ene de phones nyina ni omo chepo credit omo kura nyina edigu ho omo weye ono mo hwie crazy nguso omo wie no omo pamanches di tumu na se wani sa ka kire ni nyina ne se omo se tabi jonfro hoi afono pete ya baba mu no eko mfie mienu ya mabru ni yamrantie padwuma ye se wo hwe ye de na ye na ye di sika na ye se dakru bia wutua sika 10 cedis at the top credit go phone be se num so a o de ko enanimu a bosome no obe se 300 Ghana a ye titi scan 3 million it is all the ko mfie mu a na je se afi ni nyina wo se 36 million ye 3600 enti ububu sa na nyina na de ko mfie nwotwe a yakasa ma party no na beti sabre ya mfie nwotwe no unse sika kra wa se sika 288 million party pani be na se o se sika chen kola ofre radio so ye fa nadmofo communicator ba kokura ye mfa no ye fa omo dua nua yi ye mfa ba kokura police ye ka se ye fa ye de koma regional minister wa mfa ba kokura obi betima ka se ya ma omo masloka miniano masloka na omo ye e public auction wo sika be kosoro ene ye de ma wo 2012 na mo de ma enkrofo bi omo antimi antua ka no so omo use asen engine kura ne ye toma 3000 na so kokoye ho adwuma wunwie no aboka be se 7000 eno chese ya ma obi ka Wey aye ensem wo panyina wodi edoyanim owura ebela no chi na de sanse we atudwa no wi wo mananso ho enwada yes regional council of MPP akodi ahia na yes o mkodi ahia no na sile kwalesi o makwakwapia mu ewo hobia na wo mu ahia tama wontumi no mo ne edi nkomo na mro mo do mo nsam eto empanifo anim no ekame ese na empanifo abubu nu ahia mo so a yes tama wontumi wo mpene man nkofo yi enkasa ana bufo ba no mo se muntie ade a ene yeso communicators ne ye kɔ na obeto so mo ekono yesi hwa anna wapanyino da na Adom ano edebatu dwasa an samo kwa monko enti se de constituency chairman ni obi afa nipa mako enumra 55 na ye ntreni omo no monye koles ema party no mse saa
deɛ mo bɛka nie sisi akrapo yɛ kra yɛbu afu afiri sɛ deɛ mo yɛ ne yɛne ɛnye ho manfa yɛ adwuma yɛka ma regional minister yɛakɔ no hɔ wɔmfi yɛn ɛneɛ nana deda nkwakufu ado yɛserɛw bɛfa na admo bɔɔso kɔ wowie asantemantam so afɔ bɛtabiri ne kɔ yɛnka sɛ yɛɔma di na mmɔ baabi adom kɔkɔto bia baabi bɛbɛtɔ no ɛyɛ mpoyam fɔm kɔto baabi na mmɔ adwuma yɛnafa nipa foforɔ bra wɔn no bɛtumi atie yɛ asɛm Onabu senchire sikase no ase no party ni ho afi a siria kola wono busumi so awon yin akatua etimi se 280 million enti sa ne ma we ene yesre president se ye besre no ye nka se onyi na dinu onfa adwuma na emom adwuma foforo de ma onabu senchire onfa fa ne nko no onfa ne omma ye adwuma foforo omma fa nipa foforo obetima hu college ne mobo ana se regional minister omma fa ne nko no onfa nipa foforo nye den obeti college na se no onfa ne mre mo obi anyina ba bi nka se ye Yeaboah Eni awuti ye eya branche fan ebela noche ena de sanse we etu jantizia de omukokwe ya paise ta moja ne to omu wo mu bu afu wo mu credit ahodo omu kra nyina ene enfo nyina hodo ohwe Adom TV anwumre ya obehu bi ni nyina wo mu digya tuma hye ni nyina se zia de enya de ombekasa ma MPP amanyoko ni bi edidi agya ho ani mu na nenam wo mu se didi agya ya ena de NDC co opposition nti omu to asa na didi agya asa de MPP nsusu akọ opposition na oba santemantam ya no kra ne beto dwa se physician assistant for eco strike no anu akwa ye de frise ukwa miamia hudo bi a asantemantam ya na akwa ye de pa ene de Yeboah na mo de ni Tafo government hospital wo mo de no kurani amanfo ko papa pa frise wo madwuma mo ye no esombo na nso nei ye kwa na agba pese se ya pese ne no ene administrator de ho owura Alex Abugiri edi nkomo no zo ene no wono ankasa hu se amanfo no aba pese frise ukwa yaresabia hodo nketenkete wo wanchancha ni ade health centers no wo hu ni se dodo na no enam se wo mo hwe no eye physician assistant na oni o mo strike ni ti no anama ebi abo apeso e ho ne ni di nkomo Sia na omuni ho doctors make consultation and I say me 3 doctors on my consultation na nka me 2 physician assistant ka ho a na ka consultation na ma ko me 5 consultants this year me 3 doctors on my ejuma in the absence of the physician assistants of course ejuma do slow it down and so we from that angle affected human to some extent because the emergency buses here I say doctor back sorry na ko theater emergency ward no ko attending to that client abanisa na number na register to over OPD so na obi gina ho chair they did not obete say about chair obi an share say so more how mo well and then my own service ma hun number na ko yeah but make say me daily average no 200 and I won't doubt that area other facilities are emphasis health centers we be only doctors normal leadership of that system. It's a health center Benhana Dr. Diani Honma. They will run to this place. Any aya administrator wa Tafo government hospital na desanse we to Jani amfa ani ankyerɛ onke kɔ asuofo health center ɛhɔ de yakɔ yakrampo de nurse sɛ wo mo krampo de consulting room hɔ kranya de ye bia ye firi sɛ amanfo kra ma OPD hɔ ɛhɔ ye hwehwehwehwe wo bia nsi wo mo nyate a onam sɛ obi amade ne ye kra de ne kyerɛ krom ne akɔ akɔgya yarehwɛ enti wo bakɔ no wo mo nyina ne apomden empanfo wɔ hɔ no wo mo teteto saa de wo mo sɛ sunsuma no a enya de obi akra de ne ɛkyerɛ hɔ yɛsɛ de ni ɛkyerɛ mu ɛwɔ Barekese health center ɛhɔ ɛnhye kodu yɛ saa the same thing akwa yɛ sɛ kuro bidin na no ane ne opanyina wɔ no kipu records wɔ hɔ owura Eric Agimambeko yɛ ne didi nkɔmɔ no wɔ se ɛnukrani aha adwene papa firi sɛ nkrom akomako bɛyɛ du ana ɛwɔ mpɔtam hɔ a wɔn nyinaa no bɛgya yɛrehwɛ wɔ hɔ enti akwa ba ne sei no akwa kofa how ɛna de aba na ɔmu ne sɛ yɛresabea no kora health center na esuama mo yɛ tire mu kora kɔ hospital a ɛwɔ Barekese a anka bɛboa paa. But see no the nurses ne hwe bibia so say bibia betima koso kama pa but no kono a had ya kam gidi say enioma be koso yi pa mai betima ka say we have more than 10 communities me fan some ba Barekese e be cry free offense so na insurance na ye no ano e bi ni fufu bra Barekuma boy number 1 na number 2 na rapon and no boka go see offense no aba omunyina ba asemi ehwe omo wei eyen sema modi tu dwane yakwaye no yakoto obi a na gya wono nko akwante nkoro bote ho ye ne di nkomo Yeboah hospital Yeboah no obi ani ha o ma yebeto om no nso nyina so eko nti agya ahaya na titia na da ye hweti bi sha na da ya sa ko fi enim da om baba dwumade nti eham me pa te Yeboah obi ani ha ko ahaya na Yeboah hospital
Wei ayo bia okwakwaja yarehwe nenso kodu ho kofi wa fichiu wankwankoto bia na eja wono susi wo na eja da ne TV hwe na eja ye ne di nkomo wode sanse wei atu edwa asantemantema hinkro aha ye hya 104.5 Adom ana fenso na sempa enyume no si akankase na mutie no abushafo mu so mu ewo enkrama me nana ewuku denchembo enimidin awuku gina ho ewo enkrama me nana ewuku denchembo enimidin awuku gina ho ewo fidina ewra faso nka ye bisa se omo phones na omo ahyehye no ye die bia na se nkuma ya banchi ene nketo ya bia enso fidina ntimi amaye misa no yo aha Adom 106.3 FM so Kasiebo no sade atie no a ne ade ema wo ye de dawuro no a ena Yeboah na yankonsam fufurum yakuya nimu ana Yeboah se wobehwa eba ne se aban ye hyehyeye se Ghana mabunu bia se wobetra fiede ne nsa se ndamre fam na obehram wabra na ninkum ekom hram enti obehyehyeye no padwuma kakra bi na ode mabunu na yekosi se wombepe adwuma bi ana so mbenya adwuma do mankasa koma so na wombenya ne no na forestry commission edo mo hye sa hyehyeye nim na ne omofa mabunu pa se ene omukodua ndua champon kube anka mudua ndua saa na botanical dem bia ewodua bia na omunim na no nakoba se ye fa wo no no obi kura ko university awie ates ono no okura ni degree kama bie fa na ne ase wonkonko ye supervisor na ye fa wo mfoforo no na wabo degree na ko supervisor no a ye ma 1200 Ghana cedis na tese 12 million na 12 million no ene na akoba se empanifo sore dai eda sore ya wom de aba beto mrate no maba wanenim se ene wabo degree awie na we graduate na nka we supervisor 12 million no ya to su se ehu ebe ma 7 million 700 Ghana cedis no msi from 12 million to 7 million na we de every na ba ye wom so a HND ni diploma de kuto mo no na ye mo 800 Ghana cedis sikadada num 8 million ni bi na eno so no more deputy supervisors and no yatete so free 800 Ghana cedis no e de ababesi 600 Ghana cedis a kire se emrantie ni maba wa kire se asem no mo ntiase na mo no de SSC certificate ne wasidi akoye no 400 Ghana cedis 4 million ena na omoje omode ende yesi yamana gina hwa na sa hyehye no na me yadma bosume babesi mu no e de di kan ena no be hyase na no ena emabuni ne mrantie kire se we de yade ha adwe pa na no nso Adom Kasiebo yate ye no ene se yenim se bayire de Yeboah ebokosoro nyinsan bo ebokosoro akatua bo ebokosoro na eba ne san aye ne yatoto ka abuom patro ye nto bibia ye ntua na afa akatua ka ese atum no ye san ato obi de so enu tie corporate affairs and media relations manager at the forestry commission ho ya ma me Joyce oforikwafo en wo chem se an asam ne tie no sa ne tie o matete so o masra hye pruni de enti o pruni akatua ne se aban sika sese ne ho kire no asa bra akatua dodo na aban ni tua eruti so mantete so a ebetima abase bi po muntim ne sika ntua na de waka nyina ne se na nka mo hwe anim se YEA no enka nipa mpim num ena efa na ma mo sa adwuma no na so ko wi akire no na nipa empima duonu 25000 ena wo maba enuti omo budget omo twa na nka ye nipa mpim num 15000 budget ena nipa na kodu 25000 tie ye ne sa no a tete a na eso mo tete so bosome allowance ayedema imebun no kan no na won eye graduate wo ya hweso na supervisors no na ye ma 1200 say ye diaba 700 won ewo diploma kan na ye ma 800 say ye diaba 600 na won aka ni nyina no na ye ma 400 eda so ye 400 na ra ya mfa ye nsanka say ye tua won sika na efiase no ye de re ma won na eri dwumadi no eri ntumi nkosi awie eri se sika no enye forestry commission for sika na mum eya bank sika a odifa wayi fo ho na won so wo de adre na ye de atua wonka na ne to se de info aban di dwuma bi a wo frɛ na Nation Builders Call aba a won so no akatua wo je no efise nia ye pese ye de ma yen adwuma ye free enti ye pese nia dikan dwumadi no etumi konani mitre youth in afforestation program ekokofi fie bien no na ne to se bien so any Nation Builders Call ni nyinara eyepe
sɛnea ɛbɛyɛ a adwuma baako a abanga tew no ne nyinara ɛbɛyɛ pɛpɛɛpɛ. Eti wɔkyɛmkyɛ sɛ aban no nyɛ ne bɔne so papa so pangma so ɛnyina num dɛ nyɛ kɛtrɛma iresa no wɔyɛ na embom yiyo yentia sɛ yɛbɛfa nipa empim num edunum na empim bedu atena fie nya adwuma nyɛ de ɛho behia sɛ yɛbɛkyɛ empim du na gudunum no so na yɛfa nipa empim aduonunum na afesika no yɛkyekyɛkye no obi nya kakrakra kwakodie na yɛmaame forikafo ɛde atodwa bia mu a wɔkyɛmkyerɛ sɛ so hwɛ mu a de aban no ɛne ɛyɛ forestry commission yɛ ne kwa so no bɔne bia no ho wɔse without malice ɛsan sɛ wɔmo paniye na we ne bɛboa ma akatua no brɛ no so a ɛbɛba na brɛ no na brɛ so nyɛ sɛ bia bosomia so no na akatua ma san sɛ ni sika de bɛba wɔse we yɛ hyehyɛ yɛ bɛboa nti wɔno mu a ɔmo ho aka atete ɔmo akatua so no ma ɔmo mfatiri mu ka bi ɔmo ne aba no nya adwen yɛyɛ sɛ yɛbɛfa nipa mpim dunum 15,000 nanso wobɛhyɛ letters a egu ha na sɛ din egu ha etwam 80,000 as of September nipa 25,371 na yɛfa wɔn a wɔn aba wɔreyɛ adwuma mpanyin sɛ adidida na yɛnyɛ adidi prɛko yɛde sika ne nyinaa ma mu afe baako na afe baako aka ne yɛntumi ntua mo ka biom a na ɛsɛ sɛ yɛanyɛ ne yi nti wani mu nso mu nkakra oyi gye kakra na yɛntumi nto aso na enkosi mfia bien no mfia bien ne so na so nyame yɛ adom na abankesi mesan anya sika de atoa mo so na munya bi nka ho a na yɛayɛ nanso mprempren yi de sɛ na yɛpɛse yɛ na dwumadi ne ebetumi akosi mfia bien no aha nti na kyerɛ sɛ deɛ teɛ no na deɛ dodoɔ no ɛka no sɛ kame sɛ from 12 million to 7 million na kyerɛ sɛ yɛate 5 million ɛna ato nkyɛn asɛ mu adu papaapa ɛna 8 million foɔ no so yɛate so 2 million nti nkɛte 2 no kora ma no ka 1,000 na nkɔm kyerɛ sɛ yɛ wei ɛyɛ maame Joyce Forikafo wɔno ɛna wɔyɛ pani a okɔmu a corporate affairs and media relations manager ɛwɔ forestry commission yɛdiani kyerɛ nsɛm foforɔ mu a ɛda no ada ɛna NDC twerɛfoɔ ɔpani Johnson Asiedu Nkatia General Mosquito Eja Johnson wɔba asɛmpa kɔsi sɛ adwumadie so wɔne yɛnua obi sɛ bonsu ɛna ɛbɛdi dwuma na nkɔmɔtwetwe no mu a ɛna wɔbɔ pani papa ya bisa nsɛ NDC amanyɔkuo ma bia ni abre denden sɛ wɔkora ayɛ bi ayɛ kɔpɛ ba bi tra ɛsan sɛ wɔdi twerɛfoɔ pani afiri mfrinhyia mpino ne nwɔtwe saa bɛpem nɛ wodi amanyɔkuo na ba tumi mu mprenu ne mprensan so ɔmo ne tie na san de ɔmo kɔ opposition ɛno nti sifom ma ɔmo fa foforo kra mra ɛna Agya Johnson sɛ saa na ɔmo keka saa ɛna ɔmo ɛka ayo mame mu nkunta nkyerɛw mfrinhyia mpino ɛne nwɔtwe abato bremu no yɛnyɛ yɛde amanyɔkuo no ba yɛm yɛdi nkonim yɛnya na mfrinhyia mpino ɛne dumienu yɛbɛto aso ɔpani ofirim na kyɛ sɛ brasa me foto ɛna ɔfa yɛ ogyan bɛhyɛ mu na kyɛ sɛ ahode ne gyina mu a na sɛ mobɛkae a mfrinhyia mpino du na yɛkɔto abakɔ yi mpanimfoɔ mo ɛbɛda no na bi ma hyɛ ɛbɔ mo he ɛna General Mosquito wagye amanyɔkuo no abɔ so ɛna ne hoɔden dodo ɔmo de me hoɔden nti ɔmo ba bu ma prɛ ɛna meka kyerɛ ɔmo sɛ no ne botae asi mu ani so deɛ a sɛ mo ahwɛ yi a dabi mo bɛkeka mo yere asɛm a meka ebinom sɛ o mi ahomasoɔ na sɛ nɛ akwakɔ wie baabi a aduro yi a me na mo de bɛhyɛ me so obi anim sɛ me de me gyina mu da bia me gyina brane enti ada ne enka sɛ ne ensesa baayɛ yɛde afoforo bɛfraɛ ne nyina yɛ ni hwɛ hɔ wo mo mani abere o mo kasa hwan na no wo so wonka ho a yɛkɔ opposition enti ɛnɛ mo besu jagum zuo no timu a yɛde kɔɛ sɛ changes by me na me constant wom enti sɛ ebi a chairman ya change woman organizer change youth organizer change na results could change other na me a me constant in all the 2 victories plus this defeats so say results na be change other na yɛnhwɛ answers every baby a variables no na yɛkɔ constant no but to look at victory naka say we are responsible one more contest one na one kan okay say tamu aye launch Dr. Kwabena J campaign asema meka no ewo ha wo de uwi abona amanfo nti say mesramo decision adu so no it's not about say the winning no it's about commitment it's about way enti nipa no so a wo contest for various positions no enye general secretary de kura no wo mo nam na ye ka say ye ba abebubu general secretary na pre no too powerful
ɛna mema ho kokɔbɔ sɛ me too powerful power no me de boa me win election enti so obi ba na o meboa ma power no ko nanim na ne botai ne sɛ ɔno bɛba obebubu ma press sɛ me nyɛ powerful sɛ power no so ti ade na di bɛba ya we ya ɛho nsunsuanso ɛbɛda yɛ ni mu atwɛ ɛno na munya no 2016 meka no ɔmo ka sɛ me ahomaso enti nsunsuanso no na da wɔnom ani mu mfirinhyia mpinu ɛne dunsia mu ɛnɛ wɔnom te opposition no nti we no de soboɔbɔ agya Johnson a ɛnyɛ yi ɛne a wote yi hwerɛfoɔ pani de ma NDC amanyokuo ɔpani Johnson Asiedu Nkatia aka General Mosquito yanko yanim na yenwo ensamfufuro mu na ende so behwe Ghana yenguma sua enhyehyɛ yenum no ye de nhyehyɛ bia ba ye friend say double track system a kyerɛ sɛ no enkwara no nyina no ye kyɛmbienu we kra green na we kra gold enti we mu dika akɔ na we mu dika ba enti green foi ɛna wo mo hyɛ ase ɛnɛ ɛna ma hyɛ ase a kyerɛ sɛ bosumi November num ɛna afa mienu no so wɔn betu wɔn manamon na wɔnom atimi akɔ na ɛno ɛna sabre no aba betodwa kyerɛ sɛ activity mantem ɛna awofo bi ɛde nsɛm ɛtototodwa kyerɛ sɛ wɔnom de double track system no ɛnya de sɛ ebe pima ba bɛboɔ mba abata ne awofo bi ne ahwɛfo a wɔnom ne Adom Kasiebo di nkɔmɔ kyerɛ sɛ so hwɛ mu a na sa double track system yi a ɛbɛn no wɔnom pa de ɛka wɔn nko a ɛka nya de sɛ yɛtimi so ɛwɔ kure mu de nti activity mantem awofo ne ahwɛfo ɛna afɛ nso mamefoɔ de papafoɔ bi ɛkasa ɛne sɛ wɔnom sɛ ɛnya de sɛ bɛboa ɛma homasua pa ɛde homasua no adesuafo no kora no ɔmatimi ayɛ serious ɔmani bɛbrɔ mo ho sɛ yɛsua de mbapa bi na awofo bi ne ahwɛfo bi kora no a wɔnom ɛma ɛwɔ nkran ha na yɛde ɔma akɔgu activity mantem bole SHS ɛne damango SHS ɛna ɔmo de to drum kyemkyɛ sɛ wahwɛ o afei nam de akɔra yi ba bɛkɔ na makɔ ha dan de ama akɔra na tram na wei wahu ɛbɛden sanse yɛde ɔmo kɔ kora no wofiri nkran na ɛkɔ bole ɛnso yɛ ama ne boarding na makɔ ha dan ma to duane agum ɛne gas ɛne ade abata bi kyerɛ sɛ ha wo papa. We can't predict 100%. But here's the case. My problem is like those who will come in this term for the 41 days. After the 41 days, what they were doing in the house. That is my problem. And if I learned, they said they will organizing some extra classes. If they're organizing the extra classes, let's take my boy. I'm from Jindabo. I'm Jacob. I'm from Jindabo. So if I'm coming, if my ward is here, I don't know anybody in Jindabo here. How will my child come in for the extra classes, or will they come to Geneva and organize such extra classes for the children? Look at this small girl. Even if you put her in a rented house, she can't even cook proper to eat. So it will worry me, man. I, the parent, that even with this time our young boys, they will even go to the house and start to disturb her. The education may not even go on. This is the first time. Me myself, this is my first time. We awofo any awofo bie wonum kyerɛ sɛ yɛde ɔmo makɔ damango senior high school ɛne bole senior high school no ɛso ɔmo firi nka ha kɔ ha dan hɔ ne yɛte wɔn ka no na no ɛna ɛnɛ yi adesuafoɔ bi a first years no wɔn mo akɔduru bole ɛna ɔmo kyerɛ sɛ wɔyada wahwɛ sɛ ɛkwan bɛ na ɛsɛ ɛfa so ɔmo srɛ pa sa ban ne hu bibi esan sɛ ba bi ɔmatu kwan firi nkranye kɔ akɔsua de boarding no kɔ han dan nkora ne bi ne Adom Kasiebo kasae mani nyo papa every say me free kintampo na buy me ba me kwa me ntimi so am ne ma no nko me so me jani ha me ba na bibia yira wo me ntimi mi se obi anso nti double track ne de as for me it's not good mani nje ho anesen me placement mo ma place me day nso me free upper west na nka nso me san so free kurase ma wo fom nso ewo Kumasi omuni amenso ha nso me nim obia na masan be han den wa ha akọ day ma start school akọ days am nim say SS na me ba bedu na matimi akọ board ama me nuama nso asesa na masa ba ha mana ye day nti say day dia me kofi am nsamba school ni. How can you attend school 3 months and write with your colleagues? We are even attending school 3 years and be writing and be failing. And how is it that you just attend school only 3 months and you can write and pass?
ɛno ti wei yɛ disuafoɔ bi a wɔnom yɛdom akɔkɔpiem wɔ bɔɔle ɛne damango senior high school ɛne yɛte wɔ mo nka no na wɔnom ɛka nkasa nsɛnsɛm no sɛ nnɛ yia no ɛna first years no wɔn mo fɛ di kan no ɛkɔɔyɛ no ebinom nso kyerɛ sɛ hwɛ wɔn na te baabi ka sɛ double track nyɛ double track yɛ bank yɛbɛɛde mpo na yɛtumi ayɛ disuafoɔ ne yɛnya daakye papa bi na Adom Kasiebo bɔ mmɔden etu anamo kɔ schools ahodoɔ ɛne Yeboah mu ɛwɔ Accra Academy ɛna yɛkɔpie hɔ no adusuafoɔ a ɛsɛ sɛ ɔmo kɔ no bɔdɛs no 237 ahanu aduasa nson wɔn mo abadadada koraa ɔmo ayɛ ward so mbesua deɛ deefoɔ no nso ahanu aduonum mmiɛnsa 253 wɔnom nso aba wɔn mo ɛbɔ mmɔden a ɛne deɛ buroni friend sɛ orientation yi bi yɛde wɔn fa mu wei kyerɛ sɛyi wotena ha sɛyi yɛkyerɛ wei afa ha yɛbɛtena ha yɛbɛma break time wei yɛde wɔn fa no nyinaa mu hwenkura n'anim a wotumi sɛ wɔn ani agye paa na no ne assistant headmaster ɛma academics ɛwɔ school hɔ owura ebose edi nkɔmɔ ɛna wɔkyɛm kyerɛ sɛ registration no ɛyɛ smooth koraa kyɛ akora foforɔ to kyerɛ sɛ bibia ɛkɔ yie kamakama classrooms no nyinaa nso aba n'anum sɛ ɔpɛ nkora mo matena wɔasua deɛ conducive enti bibia dadna kwa so a ɛkɔ so you decided say numbers now because 1100 no too many enti Thursday no our phone eba yene mamamu ya aware say omo green no adwoada ye started registration ebinada that is Tuesday no omo aba omo start aba enti wote omo nka omo assembly hall omo start with orientation processes enti aso omo ba no since then no continuously omo ba this year no I trickle down who say QB ni ha mo enti green no we are almost done with the green. Thursday ochina you best start gold no so registration into amunso you expect so more in their numbers no na you register mu ato ho classroom everything are you ready you label label your classroom scene we headmaster wano for academics was school your friend say Accra Academy and your training canon na no na Adom Kasiebo tu anamon say yenko ba bi ba ko meka say nete edenti Accra Wesley girls enu sie bowura ho ene ne adisuafo na won mo ba ne bi edi nkomo enu o mo chemkyere say no kwasem o ma ye krado papa na sabre kura books ahodo bia no a o mbe hia so o mo de bekenkan o mbe tworo ene de ade no ne nyina ye chema mo wano a eno mo nyina ekoso ne no na day students ni bi kura ne Adom Kasiebo edi nkomo kyere say ene yia no mba ye no kura no kwampia da bia ya bo amu awe no enya asem kotwa wure ne ho kokonam enti kyere say ye kan say day students nso benya one round no say no kure om kyere say ade yi nkoso nche no mba fi no ma ya atoko school high nice bibia wa high nije aduane no nso yɛ nice ama yɛ books bibia yɛ fine ya che esuasia yɛ ho ade kakra mama yɛ books so mama yɛ classroom ayɛ betini ni ade yɛ ba yɛ no yɛ ma yɛ free books free textbooks o bibia akoyɛ o aduane no nso yɛ fine aduane na esanso dɔs akoyɛ pa ɛno nti we yɛ Accra Wesley girls disuafo ni bie ɛno mo de ɔmo hu ɛtu dwai Adom 106.3 FM Sunie Kasiebo Naket eno na wutie na onhwehwe ye de dawuro no a na yebo na ye di kan de to moanim sa santemantam mu ani pipi amanyoku so no ma wo mo efre akasafidi ahodo so na afei ogina party na chire nsem mu se na nsempani de agya wonom wo mo ntimi mfa ayase pan sa enkonkohye me obasa so de mu nti tetefon ye de ama wonom de gyato mu ahye no nsempani mom bi ni dia ene de besi ano no na yensa kan pipi asantemantam twirefo opani sampan wa ha asemi ye no bedi ho nkomo opani yamwakwa aba yamedio wanya ate se mo marante no se serial callers no mo se mo nkasa ma mo bi se phones nyino ma hye no o mate ma hu mfonyina edida social media na enam senti no me aso me ne wo mo leadership no edidi nkomo pa me program ya me na sikwan so a me kokuma se china anamo aso etu ne nkomo se no mo dinyina no bedi na dentina se sempani didi jawo mo sa o we can say didija na wan kan no ne kwan so didija wo mo crew bonu na sefo no kire se obi aka asem bi a anye won de
enema wo mo de kwaye sa no enye sese bia obi adidi eja obi de aye kaninya mu nam kam brof be speculation eye busrem kan e binmu ka ba mo de o mo susu se enura meeting bi am kwa pani bi asem bi o kan ye fi na no bae na anyo mo de enu ntine mo yes eye sa na o mo ka kire wa na na ne Yeboah Yesu de na o mo ani abremum okay maybe the minimum leadership no ene kasa na sa asem ba obi a wo de o kan de fa nti e bia wo no nim se ye kan se no be na so ba beta ba ni nia akiri no hwe ye party no etu anamon ewo ye nkrabata no enyinara ye sebi president Nana Dankwa Akufo-Addo his excellency onye na adwene se obi tu anamon bia edi basabasa anansemo emfata ebeba oman no mo enu nti no ye niema ye party no ye ne kwan so ewo ne mra enu nti na top tie ba ne sa no ne ha adwene ha ye mu bi ha adwene wo mo ankasa no migidi se so mo dru fi a o me say oh a kwan cry the fast so no migidi se nke betimi afa kwan foforo bi so e bia na akoma no ene kasa kiro mo nyetri na kasa kiro mo tina ama abalasa but said the maker no anamon pae wo se etu hu biara no me say nkodu kina no ye no mo betu ama de fata bia no so akoso yi ene ewu koyi fashion wadwunu se enema mienu no mo ka ho asem o mo se nadmo efa nipa mo amfa won nadmo nadmo ngam fa bia nwuram afforestation so mo ansan fa bia nwuram napko abayi ni nyina on ba so mepa adwuma na mo apam wo nti mami bibi se mo munya bi yombe yedin bibi se napko eye ye bia mu magana ni biara na afforestation so e minim de afforestation me no mo din kobo no wo mo so mo do mo list ma obi nti me kra me say aden no man fanfa channel papa no so because I would say mo won krofa mo pa afforestation bi aye na de koje obi na nipa na nkotu hu anamon a eno ya asem foforo me da bia me ka mafidie so ene mafidie ba kono asempa no maka no so da enkrofo kra e won chen Yeboah bebre emom nso enya ebiye nti senka enam ye mu bi so fa structures no ehu ni ye sese a nti bia ye unfortunate bia enfom ne bae enama apane senti no mesro mo fa nye asem no enka nam se mo mpanufo mo na mo bum bebia am se achia emuye na ede chen ebe ni nyina ene amukoyi nti mo nya butre na mo mo suno enya butre na mom de we de asresem keke phone no machine no me ni bio nti o mo ba se pe phone for friends be asem for so mo ba mo meka so nya for agrasem keke but your phone so question so ma hu do shi na iPhone bia o ana o shi Android bia o enyo de bia we de Samsung da de bia change na we ushi no nye but notwithstanding all that tweet news for bibian to channel echina eno mu nyina nkita ho pa wose yedi no be di ma bibian so atoyi Opani Sampain, Trafo Panima and one Tintin Cassia, in Jano. I just Sampain, that's no mum, more Craino. Okoto didi onwam didi nti mu didi anamwaka mrantieno nti koto nidi ema ponche ni kofi ene okoto didi onwam so didi mu mebi nso wonso aha eya Adom ye de dawuro no an ye bona double track system ya na ejina mu na mfimfim antam wodi wani kire enyana baasa na nanam atrankonya ohena wo mpotem ho na nakwa miakonu a otoso nsia na ne abre pa se wo wofo a won mpotem ho wodi e wo se double track system wodi ba ya manyosem nkoda no komienu ebi di kan akọ ebi no so ahwe akira ma kire bi so akọ no wodi ba ya manyosem na sa wo mu ama no nkoso de ne wa ogigireje wo se de ma sikani ne hia ni ayepe ne nyina aye sa akwan yi ahyehe aban de abai se nkwada dodo no awie teacher na ho yi obi amfa no hye aso suku ni bi mu wontu akapre chese nkanya ya chemienu ma bi kwa ma bi abai a nka dodo no abetena fie ti so yo wofo na sa wo se won ta ban chi man akwada wote anyana basa onya kwan wache mota am obi wo kira amfane ni nkira che mota na sa wo de obetetena hwa yodom a ene dabi wankasa odokono na abedi ne kwa double tracking system no so adiko ye wo won de nkofo pi wo do pare oboko grade A schools na so onam limitation or admission no munti wo tu won de won ko da double tracking system yi ba pare oboko conference national grade A schools in Augustus, Wesley Girls, Holy Child Nathan. The chance in all there a bottom
then enya kwan akɔ school ɔtedam na wɔn nso ewie a afro wɔn dɛ bia meyɛ moba meyɛ eti double track no ɔyɛ ade bi a wɔn Ghana fo nara yɛmfa yɛ adwene nti akyiri na yɛmboa ma ɔnti mu ɔtanda da wɔkan nkanka semester system bi a no so wɔba bɛyɛ ɔbɔboa yɛ papapapapapa ɔbɔboa yɛ paa eti me nuanom Ghana fo ade bi a baadze ba na yɛhwɛ a ɔbɔboa yɛ mba na yɛ da man wɔmfa yɛmfa yɛ adwene nti akyiri ma ɔte biara ɛsentɔ baba na ɛsentɔ no ba so a wɔn yɛn gyina dɛ yɛyɛ mmanyinfo anaa yɛyɛ Ghana fo mapa na yɛnhwɛ na dɛm ɛsentɔ no ɔmfi hɔ ndɛma pii wɔ hɔ a wɔfa politics nkom nkanka yɛ mmɔfra wɔ adesua wɔda ama wɔfa politics nkom nti yɛsrɛ wɔn ma biribiara wɔyɛ politics ayɛ a wɔn ayɛ ntwi break kakra na yɛn mmɔfra wɔn da ama ɔndi mu Nana Kwame Akonu ɔtɔ so nsia ɔhempɔpra ɔwɔ enyan abasa na nam trankonwane ne na wote no ne nyinaa mu no pani ɔhwɛ ngomasua so mpɔtamu hɔ ɔpani Daniel Kobold ɔde ato dwa sɛ wɔbɛsra wofoɔ paa sɛ saa nhyehyɛ abai wɔmmoa ɛne de ɔmbɛtimi ayɛ bia sɛ mpa yɛ na abɛtimi abɔ sɛ nso bibia abɛtimi ayɛ ama na gyina na ka hɔ na aboa ma Ghana ngomasua kɔnkan no fa ho hyɛm na boa na boa dabi wonso bɛte so mfa so pa adibi ama ne abusua nyinaa ase atre Awashankani a wutie me wa wunti na menam na yiwaso mamie. MTN se men kan kyerɛ sɛ sika no ada bia da ya na ade hyɛ carpet na sɛ ɔka no mu yi. Fa kɔto mobile money wallet num. Wode tumu a ɛbɛboa ɔnyɛ onko bibia. Fa bi tutu wallet num saa kakrakra. Afe no ahyase atu bi kɔma fie, utu bi ma oyere, na ade bi ma na ade bi kɔma ma me unuanom. Wode yi kɔsa na ade bi to ade. Wode to ade no nyina na kyɛ sɛ ɛyɛ ma na woboaboa no agu hɔ. Wobenya akyɛde bafu MTN mum wallet. Eno ano no odi benya akyɛdeɛ paa ane phone wom phone ahodo TV nyina benya bi afa 2000 Ghana cedis bosome bia yɛto a no de utimi di na ne nyina ne sɛ ono asa wopia afidie prɛprɛ n'ani akɔ *120 hash no apia pa ne kɔ hya no so sɛ de yɛyɛ October aboso ne de twa to kora dana ne awie enti sɛ wadi bi afrɛ number yi 0244 30 0000 ɛne ɛkɔɔ na kyɛ sɛ mpani aboa na onsa ka nyɛ saa nso mpanimfoɔ bɛto nkrakra prɛprɛ na bi di aba na wahunu sɛ mpa wɔn mu na wohu sɛ obi ato nkra bi ade aba ɛka kyerɛ sɛ o wadi akyɛdeɛ bi na fa opinion ɛmfi wɔ mo akorɔmfoɔ no wɔn mu aka wɔn ho Total Trotsky Club ɛna aba na wɔde baeɛ a ɛma ahyɛnkafoɔ adwuma ɛkɔ so yie paa wo a wode motorbike bɛkyerɛ fidie tetamfoɔ bi yɛ adwuma anaa fidie a dadepɔnkɔ na mmiɛnsa tricycle mahama kambu abobo yɛ apragea wɔka ho bibra uduru ba bi eton total filling station wa ye ton fuel bi a total ura hɔ a free registration utro de ye okapre na afi atade a hye wo no ye san de fofra hye waka ho ye de sticker ka ho ama eno ano no gese na akro no ni nyina na total se bra no mbo na de pa eboso keke Total Trotsky Club eboso pa emwa na oka akobadie enye kama Vodafone si don't come Vodafone don't come wanya mfrinhia du bibia obeye bia mpɛso adu odi a ofrɛ kora na mpɛso adu pɛ na Vodafone yɛte ho odi Voda mpɛso adu o browser a mpɛso adu o ba frɛ mpredu a mpɛso adu bibia beye bia mpɛso adu enti no ansa wodi wudi ho jim bi ɛyɛ 135 ɛno ano no wanya bi wei afe ene yedi enti wodi ho hyemu ɛboa wo paa ɛma nneɛma nyinaa ɛkɔ nkan na yɛnkyɛ yɛbɛte asiase na afe yɛbawura trotrom kwa FS ɛyɛ dura sɛ wonom a ɛboa te sɛ nsuo ɛkɔ Kenya ahoɔden na woni padua no mu na san hyɛ ne den yadeɛ bia ba na ko atia kama paa sɛ wokɔ baabi bia titiru yɛ shopping mall yɛ wɔ ha yɛ kɔmlemle mall wobɛkɔ ne sumu aku heba kuntun sɛ bi wɔ hɔ Greenhand Junction North K hɔ nso ebi wɔ hɔ Kwa FS Center of Awareness wɔnom ɛna de aba ɛboa pebitɔ MTN so makwa baba wiase fofrom esanse ne omanyina beko yi a na gina nkrato so mu gina brane kɔ na afi ommo Grace Homeopathy Clinic omugusu a hwɛ yade a no odren de ehu okwa ayenyabotre ne asomogya na hwɛ ye de adura ka ye hwɛ yade ahodo nyina bi ma na ho so atimi anyina kye Total Ghana de fam wo papa ba wo de guhye mu a ɛkyɛ pa ansa na asa ɛhye pa kwansiru do bia betwa bia na tem ɛhɔ de oduru ya ne abu fam wo baabi wo ha ye wi a ahuru nko a how Total energizing life every day. That's Total. Kingdom Ginseng Power Capsules. Mimini bi bema. O memene be na ni moja na botwa woni padua mu no. Na twia fantrinum
ti twifa ntinum sa na sene afa tiri na wakoma mu sa na ba begina ni mu ho tu won sa hode na ba ene sa wo koba ni udi mensem wo ba bia Kingdom Ginseng Power Capsules no Cowbell Gold eyanom ne kama ni nyina ne se wonya nsuo de tigum enkwada no mpani no eno ana no pa bia asori ano abobi awia kura timbo wonya brodo fitari bi de ho afuru ban no bankwa wan pa na ne odi bom se de omi akuru no oh kama utimi de yiwa aduane yo bibia anom ne de Fresh Lady Capsules oba waduro no men kofa nnuro bia nko hye wase nko kasa opese ho chie Fresh Lady Capsules o memene eno an be ma ho chi kama na wagina na so ayo basima tabia heba me hye biduro soronko a wono ma malaria tse de yakura di medicatente obeko ama wonso ho ato broni num bie na tu ni malaria no teamu tabeya biduro we nu brana ha ma ne dia abomu a ya ye num bi wanum nye odede na odidi a watimi adidi kama ensama hodo a ye kenkan ne dia ka de ehwam no krotro do dia wonte da no www.adomonline.com Yeaboah ni nyina no ade agu ho ko kenkan bi na wonso hunu de ekoso ewo wiase yankoyanim moving forward na enei so behwa ade bi wo ho a ewo enipa yabrabom etitire emema emrante yesiso a anajo da suom okwa akoda no wadwene mu fan a kire se onwene bone na obekwa akoda anadwo no obehu an se obesore no na o supporter no na afo na ade bi tata asere ho obehwe se wadwo so ana wonso ahunu so ai obehwe nsuo na wo supporter no mu no na ono a wonte bia wonso anadwo koda wa ni kuku na ade kura firi hin a kire se waye no magu no ho na eno na Adom Kasiebo se asemwe esese ahwehwehwem na ye kohunu se efiri hin na eba se be ma beda na wo beti nani no na se bia nyado ne ho abagu no ho wapepe na sampepie no ye de ne kofa ba nkasa ebise eya bosomsam ebise eba eya bayisam obi kura se sunsumu awade bebre na keke kan no nam so ma ye ne mpanifo ne nimdefo akasa na hwehwemu kire se so hwemu a saade no eduru ndamu wabra abrante wada ko animpa no a saade no ta etimi ba a kire se eye bro no kase natural enye se bia bibia na se bi na siye no se sa bra na wada akọ anim pa no be ma de obema timi yure nchendure ne gina so wo wada no kenkan no ma e wo bonten ho na no ene ebinum sususu kire se ehwehwemu mapa da di prefe kire se sa wet dreams na ya na bebe ba no se abrante asiso na se woni oba na woni oba na no ko nanimu a etim masade ne ba ye ne ganafo bi edi nkomo se sa wet dreams yi waso bi da na etesen ganafo ne kasai na da ye true dream na I say many oba bi da many so team na aba apepe ba nya oba bi amehu no am do call da ye oh very to say the only oba da normal life na woni betel no na wa pepe ba I no say enwanwa pa enema wani so na no na de call da ye ebia sometimes no hu obi fele but wanya so the time o call da no e bad na dwum bad am tinani ba no so na wa pasa because e bin see da na me boy and e see in the situation me say feelings you pa easy because some say me kwa ma ware me kwa na meti ti wana kai me wife anka ba this time ke bi anka wo twene fo ne manuel ma bi a bo wan say we dey about die nim de besi because feelings no dey na wa dwene fili enti we ye Ghana mrante bi enom kasa no utumi se oda na dro a ono ankasa ndam no oyi size film obewie na kire se wa ye no be fine pa na wa ye fine na no ne clinical psychologist Dr. Eric Owusukumi edin komo en wetem kire se sa what dreams no ya na koso do na wo mrante o masisuo num na afesu se panyini se bi koso na tese sa panyi no won hyeda ne ma na bebre otese ye num bi na ayi abrante ye mani hwe na nim sande ye se won osi so wadrim ohu bi da sanso no ade enchi mabra no ba na entom de wadrim no womu hu bi na wase ehunhum sem bia nim yade bia ya adwen mu ade ntimi enka se bayisem natural process we are called especially teenager now we wet dreams because you are becoming an adult you are now producing sperm and so you be a one time any oba and sperm no banner produce I was telling you my cha I say piba and other one here for impeniform most of the time inform for montai and have sex regularly. If you partner or when you or baby or dinner, until you put your ban and then can't say there's something you can continue and continue. He will try to be thinking about the living. Look at everything where they strip.
we a clinical psychologist Dr. Erico Wusu Kumino no na yebusan se emema nko a sansa mo se ya na mema no mema sori anadwo enu ti na ya se bieburu wo mo pepie no na ema no so omo ohu emma no so ni bi because mo nse wo mo abeti se oba bi se Obiri nada ebi onuma on say where do ebi onuma is not planned system na meneso na eyaba any what you also so e wo na wo dream nipa no ho because you o feel o atinka nipa no nso wa atinka nipa na betimi ni ho akodayi nso oba na so nipa na akodayi na nipa that is also wet yeah me wet because won say in sex no emema ni ni pieba libri Dr. Erico Sukumi, clinical psychologist, and your training can just a member be brave for my year be nam krumuha, what the yum be brave. Oh, my name to do. Kika brave for the Aba Accra. I don't talk to Ram Kem Namne at a passengers and backers and a fan Apostle papa bi your friend ya toothpaste we dey choose ya amonum ye de eyin kan bi e ho firi ho na afi asem propro wa na yi ni nyina na osen efita kama eno kasa wonum hwehwehwam wonum na so emu ya kubu muje to na gode ba de obri ultimate news na ati ba bia se for we senya wata sorry anu mu na dey bra ebi ko to ba bia e dey net mo to ma face ka dey kon e blue oven dem and the fellow kunta and have Darius amuna e dey kwata the kan my naked man ya bra e friend George kaka meka ye HS na do e dey abaga na hanu daddy HS mestre Ghana fo nyina wo kwan da wo bia ko bi sansa ya de pa na do dey aba Ghana ayi for we no ese for certificate ultimate the trade e ti se wo ya kwala na otimi kuta bia e betimi de wako anim e ti mesre enkwala no obi e ko so wonye serious so betimi anya bibia kuta daake e da mase e be da se bebre wana aja plate ya be me ya plate max say be pa so me ma penina wa wu na busia fo nyina ya ko na e friend say one say me awoya ya na ya de pan wo ye nti obi e ka nti ma de sredi a me de 224 man mu say me for omo chaw omo nya de pan say da ti do mu ni wa ya so ya nya tempa ka for mo ho anya sa e be du mre bi no ye be ko tra ya saka e de ye ko ka so obi wa na kra ja tempa o and after the break I'm fa last one man of us me your friend ben me de ka kra me ka che general mosquito ni so da wonder esa nse ye se kama aye bia fofia ye nsa nkofre owe ya so se ka ne se je na ye hwe adwuma wa boya ye nka me a metia se me nka maje na enko ne kre chance abona baso mani so adwuma ye pa nti je na de oda wonder oba 2 times ya bata atwa ma obeluzu boya ya toothpaste ada ruma je se kaboni bia juwa dum bia de na ka ma da ruma na ni Obiri awe Mubarak Yakubu nene ene yati ye no ya toothpaste ada ruma ene yekofa na Vodafone se dache eniji efe kama pa ene okoduru ho a o be bia de dem chese nkrato no de obi age o matuntu no saa de ma nkrato prepre sa wo frɛ obi po asekra na ahya wo yekɔ a Vodafone wo da che ani gye ewie pɛye CB men capsules ye mema duru bema ojo so emu pa mienu ye de droben to bema mu ojo nso a wo bre jo so no nya beba nso chimo emma onunum bia ni nyina be firi ho CB men capsules ye ma de oba kwa fikyire wie a kyire ne ya wo ho bi nso ho abehwe na ho keka wo ne nso bi firi oba enka no enye papa wo de be makora kompaso akodi agora de bia nim wo da ho boho saa wo hia CB women capsules o memini bia ebeboa opa ama wagina wonan so nunum bi na emwa wa ha ana kase no ye de ni nyina esie anwumere apesemakafo ekenkan ye na mo nso mutie bie no eye me Obiri Yeboah Fentemfrem mene nana ajeyi Obiri mpon CP bema tintin gramu ahofa inu adwame Adom Sports page 2 ena Cobblestone akomankra ba ko awaka dura enyon obetina kunkum nanimu anyon sade nanimu anyon sa ye jama no de enkokra
David